Hallelujah. Mama yenye radia ye o ye nado ye wo hoda. Me mama kwaba edi ba woti asese dwumedi yi so. Onyankopon ba wa evangelist Mrs. Jacqueline Ennin na nyame na me so edi ne nsem ebre yi nyina yi. Enne nso ye bompa ye wo Yesu Kristo din mo. Nyame nkronkron ka se fa wa kwan. Erade di wo hene wo bra wo ma ye hyiemu yi. Yenim se wo ye mfimfini. Mo ahoɔden ye kɛseɛ na di yenim kan ɛwɔ wasɛm sua yi mo. Ewo Yesu Kristo udimo ene ya bompaye. Hallelujah. Adofo yebefa ya kinkansa mefi Mateo asempano 18:9 ne nchichemu dum wotwe ekosi eduonu mienu. Mateo 18:9 nchichemu dum wotwe kosi eduonu mienu. Adofo mama yenti Awurade asem. Yesu Kristo efre ne suafo a Adikan. Bible say ebere bi na Yesu enam mpoano ewo Galilee na okohie nuanom mienu baako ye frɛ no Andrew baako nso ye frɛ no Peter na ne din baako nso ye Simon na Yesu frɛ mo sɛ mommra mo ni machi ne mɛkyerɛ mo sɛ de yesi yi nipa ana mɛyɛ mo nipa yifo na mo gya mo asawo no egu hɔ na ɔkɔɔ n'anim kakra nso ohun nuanom mienu bi nso James ye frɛ no Yakobu ene Yohane ni nua John no mani o papa ye frɛ no Zebedi ene na omo nso so ete omo koduro mo na omo nso so epam omo asew megidi se sa abre no yaman Ghana mu ani ebeka se bia da ye mfa nkopo fantifo de enim se ebrada ene nkranfo nim se brada ena apofofo enko sa abre no ena omo de pam omo asew nti medi se na nkrofo yi so sa abre no omo pam asew no na empofri mo a omo nyina eja omo asew ewo ho omo na omo ne papa mpo na eye adwuma mpo mo gya omo papa ho edi Yesu echi na edi adanse se Bible says so Nyankopon frɛ obi a ontimi nsanipa ne ntimi ma ne nkyɛn ene nokore na omo di n'echi yehwe Andrew ya na wodi nkan ehu Yesu abɔ ne nua Peter amane da wabɔ na amane se wehu agyenkwa no wehu Messiah no na saa bre na Yesu emfrɛ omo enti Yesu de ofrɛ omo ne de ofrɛ no mo mienu na omo epam ase ofrɛ omo mienu nyina ebo mu na mmom no kan Bible no a Andrew edinkan ehu Yesu na okɔbɔ ne nua Peter amane ansa na Yesu frɛ yi edru so yehu de se sa ohya no anase sa edwumedie no na Yesu wo fra asase so de hye ne nkrofo nsa se monko wiase amansa nyina nkoye mesuafo ebra mo twa wo Jerusalem na omkronkron na aba mo so odofo Kristo ne wafa Yesu Kristo se urade no kraje nkwa wafa Yesu nti omkronkron so epese ofa na kwan ewo wabrabo mu na sem suemo ahoɔden a yɛde yɛ n'adwuma ahoɔden a yɛde bɔ mpaeɛ ahoɔden a yɛde dwane bɔne hom kronkron na de dom yɛn ɔno ne yɛ rɛkyekyefo yɛ kyerɛkyerɛfo yɛ futufo ɛne yɛadeɛ nyinaa ɛno nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ bra no hyɛ Kristo anuonyam na yɛnso yɛyɛ nipa yifo a hom kronkron wɔ hɔ ma yɛ Yesu sɛ hom kronkron ne yɛbɛtena hɔ kɔsi wiase awieyɛ na nya Yesu pese nka okachira ye bribi atwam ni nya kronkron no edbe mayen enti mumma yempe kronkron no ahoɔden akyire kwan abre nyina na yetimi aso nyame ani ama se Kristo de ne ho edi wonani onyem a yemu biara nyɛ oyiraba nyame nkronkron yeto nsafrɛ sefa wa kwan ene da yi mumpo kyerɛkyerɛ ye ne yɛsɛ yɛyɛ ema yɛmfom kwampa no ne mom yɛnante wo wakwan mu yɛnso yɛpɛsɛ yɛ nipa eyifo adɔfo no ɛyɛ ne bi asɛdeɛ sɛ yɛda Onyankopɔn tumi edi ene Onyankopɔn mu abrabo edi na foforo a ɔmo nim Kristo no ɔmo yɛ abrabo pa a ɔmo tumi ɛde ɔmo ama Kristo ene deɛ na yɛhu edu bebi kra mpo yɛntimi nka sɛ yɛyɛ gyidifo mpo san sɛ Kristo som ayɛ bibia atu nipa bebre hinti dua odofo se me ne we betimi agina yetie wo nkronkron dia nkronkron benam yenso ne wasan asesa edin na egidifo a yedi Kristo Yesu di no edin na enti amma Kristo din asai no me ne wo se agina
yɛbɛtumi asesa ɛnam nkronkron no na kwankyerɛ ne na hoɔden nti. Awurade ndom boa yɛn na yɛnya nokwafoɔ ɛma Kristo Yesu. Na sɛ wankyɛ no osane wɔ n'ani onyam mu a yɛn mu biara anyɛ ɔyeraba. Ɔdɔfoɔ ne afoforo nkyɛ asɛm yi na ma yɛn kokromoti agyina hɔ like na afei fa wo comment nkranhyɛsɛm bi fa to box no. Onyame nhyɛ bebree na so aba wɔ da yi mu. Na ma w'ani ngye nso sɛ ɛyɛ da a Onyankopɔn ayɛ. Nti yɛbɛhyia ɔkyena nso sɛ Yesu amba. Bye bye.